O champion funye. Achemade bia kusi bimpona no smentie. Achemade bia kusi bimpona no smentie. Kwado kunti obo champion funye. Kwado kunti obo champion funye. Oyima kwanu ribo smentie. Oyima kwanu ribo smentie. Ojo kwa bidi amba fune adwa bintewia mo fie kurufi. Tena kwa arma kontine. Ona ntachiti kwa cha kotine. Ona ntachi komo sika mama so frempon arma kontine. Mejo go from san wa o chekwa bidi ampa funu edwa bentawia ma ofia krufi tianma kwadoma kontre o na ntechi che kwa chi akotne o na ntechi ko mosika mama so frempon adoma kontre bede ma ko frem sa wa o frempon ma su ko to ma so trade echmo champion funye frempon ma su ko cha ma so trade echmo champion funye frempon ko kono no smentie frempon ko kono no smentie kwama na na efenimdre kwama na na efenimdre yanyo ne no awisi yanyo ne no awisi yanyo ne no obrimpobi yanyo ne no obrimpobi ebribi kintinki panyin mo fresro sro wo ebribi kintinki panyin mo fresro sro wo brikisi amafo akuvita adobijo brikisi amafo akuvita adoido apra we nyame so he nyame so sienkwe ma onsien o se chira ni ko osu ko ma fra ni aro brebре wi ansem wi angwan wi ampon mpensani ngai o se chira ni ko osu ko ma fra ni akọ brebre ra sa ra kwangwan ampon mpensani ngai o de ka se wa de wi tete de menso e chaade ma de be o de dwa ka se o wi de wa tete de nchefo de nchemenso ye chaade ma de be ye chaade ma chem ya ma fna koturia no de se ya be nyina wi akotokun ngai ye chaade ma chem ya ma fra koturia no de se wi be mpeni wi akotokun ngai o tonya skado chmo champion funye o tonya skado chmo champion funye o saji fogunye gwasingai wa saji fogunye gwasingai o present na de trasingai o present na de trasingai wo group media to preba de me fa gunye kwa se adwom na chemera wano no okwocha ni setu ukuma dinkra ya wada ana uku chia me putu akwa twebirafo enso uku ni ya wada ana dinkra fofo so a kire ya wada na abrafo ne yeso ya ka ho bi ntimi jakali sisa ne man ko boniku feyi ase kuda pa ku ya wada obiri kwonfo anoche a kuda pa ku to sumienu oyi sika afire soro de she bla finya nsem manu twa tire ma kwonfo sa gi tire sa si zuo de ye sentime gina ye erisi abrepo kase ba bre ipomi ni abrepo kase o kana sam to wo se okwochi ani se tu wuta na maninka atrim manin pie mfiri wano na no wasem so she otrim a na sika dwa banda ne na ye no me efi ti odo ban kuma bo ade nyampanyi penso ebesine kwachi ani se tu edi enti na nipa ni bere wo aboni kwakwa kura ni bere mpempena ne sikadwa kofi na development ene nipa ni bere wo fititi amane ni sikadwa nhyehyɛ no untu bi ntwene da ene onyi bi so mfiri musu da se bi mfiri ni maba so woni santen bere ni befuru dua mani ni kanfro na nyansapo wo ese na obanyansafo anum sikadwa ho bambo wo so ne kontonkuro wani o se tu yebo odina ntumpa na amane atwa ho akyi na obra kyekyerefo no man ene wabrafo o kanfrafra tu bambam kwao wochire kwao wo yesa be kwa ko tu suom ama sonsom ya ka suom osubidiai wo kantankra jibo afo twa bia to hwemani anim opuso do ase yawo abani ase apamu wo tu kantama brofasa mo dikmasem wo se tu fo ne kwa mekani mo kodre kamprafra o prekete jana be bangu kwamu kam wa ton kina chami de kwa da wase eza wunsu eza nyawoya eza wunsi aje o di buo mi kai na mi bua o ma ko prepare ni tu asuasu o da mo di septa brabo somso septa kete che o ba we ma fro kwaduo e da fa septa bosom bra wura kam frafra Obiaso me ni ma pe ma kama je fian ko ma funyen Obiaso se agbagbo fo unyen Openi jane shagwante sunu nyen Adonfenu nyen Adonfen so yo smo champion funyen Adonfen so yo no wa o Ejanyani eja unti se anwam na osin osibu we so bofra ya bofrapa o se tu bedi akunta hera
Edi twa mantamfia wo se mesi wo sa anwam na esin eje utwa sua so tuo mo na so tudim no ba wono a edimbo adambo adankanwe abo afero kompenten o setu yetu ampenti so a wotim okrupaje tu ahima a wotim anopa tututututu wono no anka dudwane amofra ne mpanyini ko ase etu ne ene wo setu udase abufu mpa no o otim franfo awurade mfranfo achiri bi ni akrada kojo wasatu wodi afranfo nipa ko ma ne to kra na watu afra bo benkata chi amna hwa abirita watch more champ on Funyan. Oh, said you could see when you are. Two for chairman. And Akwasidae, Ashanti Regional Minister, and the Regional Security Council, Edruha, a 7 more 2 for other touchy.
Kennedy way. Was what 12? Over groom. Mama na to tumfo aman se ene tumfo hu ni nananom wa ha anye asemboni bia na ene Akwasidae tini nananom ye be mana de tochi ni asa aka no ho ni na diade no na ye ba no meni panimfo ahodo ene bae ye wo di ohwe Kumasi Kropon mansin so Honorable Samuel Pine. And the Ofori Chrome Mansin, Honorable Entry, Kwame Entry. Ye were Asokore Mampon, MCE, Honorable Kennedy Kankam. Regional Security Council members, no, Mebo Kakrana, Makamina Boom, Eddie Asoso, so your door so yin to make a boring in a emre. Ebako. The Odi Kaino, GOC, Brigadier General Ajeman Prempe, the Otosono, Ashanti Regional Police Commander, Wakola, ACP Abrokwa, the Otonosono, National Signals Bureau, Regional Director. For National Signals Bureau no ono na in charge of sa cameras a abubo kromu no nyina no ono na nyina ehye nase my special assistant nso Madam Tima Gambra and NADMO director Ura Frank Diudu and Onana Kendall Arthur Eko Obi Abesina Nine
wɔ DCOP Asare ɔne tenten na wabɔdwe sɛ no ɛna bambɔfoɔ ahodoɔ bebree ɛka wɔn ho ɛna yɛbaeɛ otumfoɔ akyea me si yɛbaeɛ a yɛkura yɛn nsam otumfoɔ Shnap pentu dumienu whiskey pentu dumienu pentu nsia brandy pentu nsia mena na sante hema Shnap pentu nsia otumfoɔ boa mu adeɛ nana sante hema boa mu adeɛ akyea me boa mu adeɛ otumfoɔ akrachefoɔ boa mu adeɛ ɛna otumfoɔ henkwa boa mu adeɛ ɛna otumfoɔ dwampa a otuadua otumfoɔ akyea me so wedi ade adesrɛdeɛ kakra ɛbɛto otumfoɔ anim ɛyɛ ɛnɛ ɔno ane de hyeɛ former president mampanin dada adwon ajekum kufoɔ wɔn si akansie bi ɛwɔ Kumasi Sports Stadium ɛde ahyɛ n'animonyam na wɔsɛn kɔ mampanin abedi akyiri ɛba na biribi asanka no wantumi amba to ɛn sɛ me nkonkosi nanam ansa na wɔn ahyɛ dwumadie no ase tuwe de sɛ otumfoɔ akyɛn me sɛ otumfoɔ bɛm yɛ kwan a ɛka simedunum na abɔnɔ mmiɛnsa a ka ɛbɛsrɛ no na yapagye mu ne akɔ akɔdi saa dwumadie no so meda mo ase. Bishop said the regional minister na pan for said na Bruce said na there said be we no ne won ka ho no dia there said be penfo ka ho nyina no di kan bobo mu din de kire no so ba ya no dwampa o twadua aye Shnap pentu dumienu aye whiskey pentu nsia brandy pentu nsia na asante him aso aye Shnap pentu nsia no ma obo mu ade na ima bo mu ade wa chame bo mu ade wa krachi na ohenkwa bo mu ade adam ebu regional minister na pamfo on ba ya na ne no we dey na ebru to for them ase na na de said dey say adam ebru ma go se won panya nan nti be no men sem ho no adam ebru no komo stre kwan na ka adam ebru go de say adwuma no that's what Nananom Mumian regional minister on in a pamphlet ye Yamping one no more Yamping regional minister on in a pamphlet ye Opportunity International Savings and Loans Limited. Already by here, any do money do mobile. Do what you mean. We have Opportunity International Savings and Loans for now. Yabase and Akwasidae and Yura Eba Bidia Day. Now, after so or the Asida Abern San say, if you had a train, we and our almost lunch 28th anniversary on bar as Antimemo in Fear Edunini. Into a fee in our own bar by Yashi Baby. Now, Jamam could see if you had a more Mosha. Nti the asida and the breno na afei so be seni shira kyerɛ sɛ dwumadie na ɛdan no mu no ɛdɔɔso kwa akɔsi osumi ɛtɔ so nsia nti be sere agya nhyira na dwumadie na ɛkɔ ɔmanim ɛda ɔmanim so ɛnso akɔ so ama ɔmo asomdwie mu na ɔmo baeɛ a na Akwasidae ne nkaabɔ yi na ɔmo wɔ sɛ mɛma deɛ ɔdi anim no nso ayi ɔmo adi akyerɛ. Anachiame nananom
Pamcho, Medin de Kwame, Osubuating. Pacho Mena, Chief Executive Officer for Opportunity International Savings and Loans. Pepenia or that board nano, a friend Mr. Kate Asem, Onona Otosi, a humanity so USA, a honso or caboard no home. The Otosu BM a Reverend Dr. Kwabena Dako, Pamcho Reverend Dako, on a day Opportunity International, a bar Ghana ha. On your brofono, a boom, a day, a jumano, a baha. On also a first board chairman of the company. The Tosu BM a Mr. Benjamin Kwesi Kusi. On also a board no home. And a war Yamame Alberta Kwakupom. On also a board member. There were Hajia Azara Harun. On also a board member. And a war Mrs. Joy Boy Okanse, also a board member. Nananom yesterday, Emerenti, Omo Makano, a pennyful at the departments, Nibiano, and the branch managers are a Wokumasi, Ahase, Edamase. Mira, Missouri Brew. Daroma, to for me, on by Swa, Omo by saying near Rabidia, the Omede, Snap Pen to Miensa, Black Label Miensa, Whiskey. Jack Daniels, and 2-4. I'm so on by 50,000 CDs. I'm in the Babua 2-4 Foundation. And it did kind, and in the Imami. 2-4 born my dear, a chiame, and him, born my dear. Mira, Missouri Brew. Said you anybody here in a while about us no. Darama Opportunity International, Jumakua, Jumamoya Isika, Sam and who Juma no Mudi. Omo eti Sabia Jumakui, best in fear do nuni. No more to us was say Omo a share home fan. Ah, Darama, Nanu fear that no mufras here, Utu wow about anybody here in Mani could see one night. Darama Bibia, come. No my share, so mo at the best, I was assuming Sandy Biddy said Jumay. Na Omoba, Nasa de Oma, and Babesi one I know, Oma Betawasi. No more Sabes row and change, and a foot near Quantre, said the Baya, Jumedia come any more, Mudi Mune, in a Bibia Bear, come. But if we did that, no, now, Darmana, or did that Umedi do much, no. Or Darmo by almost so chromosome, Bruninsa, Pentumie, no, a fay. Brandy, whiskey, and in Saudua, a war hamper, Muna, or Darma Boa dear, Wachame Boa dear, Wahenqua, a Boa dear, Wakachi for Boa dear. Opportunity International for Baya, the woman of the Bidia de Nebro. Utun for the Massy. Darma said, Kwame Bema, a best trainer, or much rich like a cra, Media, Omdia Ba, Amai, Omeimu. Nananom Yadamase. Pamcho, ye share, you do media say, Omaimuhano. Yashasi o Kijitia at the Shaman Gardens, a honana your head office war, and sana your day a concrine. Na Asantimemu Hano, your 10 branches, Ewaha, a be war, Opemsuo, Bekwai, Konongo, Kumasi Ankasa Hano Monsono, Baby Wabi Siwa, was me for home. No, my Muhanano, Pamcho, your 38 branches, as Samre, yes, so many past 650,000 Elgana Hajina out of 10 regions, Yewomu. Na juma titru ayi di ni se ye boaboa titru ema dwedifo ekuayo ene wo mo so a esi schools ema nkwada bebi a aban school eni ho a ankrankra esi schools no so ye bo mo munye sika etimi e di si school adan no afen so ye ma akwanya ema nkofo sie sika se ne be ya omo etimi e di tumpon wo omo adwuma mu ni de ka ho biem so ne se be enye sika nko a na ye de ma ye customers na ye mo titiye se na be ye ombetimi akura sika yi na afen so san titiye na bo mo adwuma nso etumpo in the area of agriculture service commerce ni nyina ye boa ye customers ye dem ase na nanom Daroma said you do adwuma no ma chechi mu na bro tum for the mass Nananom, Momiampre Opportunity International for ye. Yampre one way.
Yam bring opportunity for you. Association, Madam Victoria Baxter. Dana Bapo J. Posu Kipiakwa and Utupananta Hene. Nana Samuetia, Patrium Hine, Omnedio Manim, Edward Mabetia, Utufo. Now, Church of Christ, for Sunamoke come home, or we are no dream so.
for chairman. But I'm betia my area. Say, the Nana Ra Victoria Baxter. The Ghana Dine Aquia Drewa. A fear Drewa. Wakotana Germany, being feared to a 9-year training. Na what you said, the bread run. And patuam no free. Menu Akuma, Nampatuam. Nipesuas no free. Na Jumedia no do Germany honor titri no Kasa, Emma Sebi, a mob for. And no more money beer, or money Germany are buying a wobika. Na they all say a druno. A wipe in a just of a so baninchi. No best friend Nampatuam say, baby, a month for digalam say near the sense as no our pe, no crocra. Na watch a tree crow, Sebi Ewo. Say, Osisi are dying. Nanka one Germany are buying no. Or more Ghana for buying so to be no Montenegro to do more Samba on Chino. Or no be person on any better number to Mudie. What Jomona or no Mabessian Cotinampa to. Na or the Honkrat some koto Germany, the because a parliament and him Bundestag. And no me say no baby him. Net is pa. Now for the said yes or three or more sika family are doing in our mind and what. Tini propose another Bundestag name. Na sana no na abrofu ya ba se mba behwem says the eternal sanity ampa. Ano de ba se won ti mesin twam ha enko di se adwuma no ho. Wa bra yewura ehunu mu bie. Na o mesre ne nsam hyira. Na o ma ne kwan. Nti na mpato meka me ho na yemfa ne mra. Fa ma chie yewura. Na afi firi ho a watima kodi dwuma no. Ma me se obey no kane Opemsuo for Angela Merkel time. So far no da no a ne di sa so no. Ono edi mo baby. Ne di no Ora Lawrence Kaifa Kafie. Lawrence Kafie. One ne ire. O ma di ma ba o mba be pem bie. Afe omo yonko pass so no they say Germany ekroponi na Omo fire service institution or the Ordano president of the fire service. Luther Hugen. Ono so edimo a waba. Say na yonku ibadi ono so beba no abehwe akonya bia obetimi ani sebi Kumasi titru fire service edin sa oso bia obetima ye di aboa enkura titie mu ni ade bia opese oye. Ombeduru Ghana enra enene omtie ready ade omudinika aba. Nipa ni bi keka ho bebre ya mjidi se yeru na okasa obetimi ada omodi na kakra waka akire no no se ne yemra no ne yeru ba bedi ade na afi wase ni nsem hyira na yeru ate se odi dwumadie bi se ya na enu ntia wa mane sapan wo se o de snap adaka baako ana sam se Germany for san adaka baako afi yeru abomu ade two for cratch for bo mo de a chame bo mo de na henko abo mo de na said era nana Victoria Baxter a friend no a fear drewa obaya wose no no madam ofrim patwam ti besim patwam ni so na meso ni feku train no de na bra say informatu yewura nim gift ketwa bi kuta fire service man no a wose what yewura din what ni din ayi from memoir nti aboni mtepuan se obade ya oti mansa pa ono so the gift ketua bia ode Germany fire service for assurance de aboso so de ba be che yura eno so wa ha Victoria Pacho Michel bia nana otumfo mi pacho may mistake pepe my so excited but me pese obi ate ase se ewiase ye nidi ba eni pa ba ku nididie ya ye nema bebre ya je eni bebre but tamaso say ye boabo ye nyina ye ho ne ebefie ne benya asomdue ne benya peace nam say abrochire omumuye up to now omunnim ye somfaso entinu me pese ye mpanyimfo ne ye nnuanom ne nkra na omo abrochire no ye damas ye pamas chew ye hia mo nyina mo help ama ye nso so ehun kwan ya ye beba feedback enu ntina me say vision we am dey be we sure say mo nyina mo will be
Enti yɛn nyinaa yɛka yɛn nsa bom a, by all means, the whole Europe ɛbɛba mpatwam. Enti na yɛwɔ ha no. Mira, Misu Ebru, said about Fanantahene, Wadaramone, Nampatu, and Hene Homosia no. So Wadaroma, Wonane, a friend of Fiadrua, Mpatuam and free. Best in Fiat Dianani and Aquatina Gemma Bruchimum at the Abone Bra, why in the Juma. Juma deati through our year, and they say, O Casa, Emma Brofo, Oma Omuni Bie, Omwa, and here Omu, Oma Sitinamushe, and no need Juma Wedia. Adaroma wadi dwumaya na ɔsɛ aduru baabi a ɛsɛ ɔba fie na ne nim deɛ obetimi de apre de aba bɛboa fie bia ɔno nso ɛbɛbɛyɛ bie ɔba yɛ bɛhwɛ mpatoam no ɔhu sɛ ayɛ galamsey bebree de asɛn nsase na ɔne mpatoam hena adwene ho sɛ obetimi adi anim no asrɛ gyɛman aban ama wɔn asɛdeɛ sɛ wɔn yɛ de boa ɛma yɛtimi bɛboa mmɔborɔfoɔ nso ɛwɔ bibrem ha no wɔtimi atwe saa mmoa no bi de aba deɛ n'ani so ade hunu sɛ baby, I got them say, I'm assassin, say, Biano, Oberia, no, see, assassin, no, see, a dime or so. Now, Gemma, I buy no, and she says, so be a wood Gemma, Bruchimum, no, I sit tremble, and ya, and I Gemma, Bruni, Pessa, and Pessa, no Trebuno, or you flew on more. They just saw the baby brim, that would be a baby, sir, about Betna. And none in any so I didn't know, and no need to media or dear sin so, or the one is ready out to Gemma, I buy, and I say, Mrasha, Bedjano, and him. Ama omugu so fa ho adwene dwumadie wadi ache mpanimfo no omudi dwuma no kane broni ogya we no ye mrahye badwani na fire service panimpa ba ko so ka ho omuni di dwuma ache no omuzi wanya ni so ade hunu se di kofi a yenso ye bedu achi aba behwe ba bi a obeya ade no na ebase ye ka bi aboa ama onsa aka moa na ye nyina yata wachi ni se abrofu yi ne omu nyina ka ho bi a patomhene ene baafo adi wo manim say omoba near the abetu anim say onana ani so ade hunu awanya ni dai so no adarama usira no na otu ne fo a de opeso ye bia so atumi aye kama no ene de oba say ono oba bi dia de oba ya okura ne nsam broni nsapantu nsia german nsa ahudoi enso adaka baako adarama obo mu ade wachiame bo mu ade akrachifo bo mu ade na ohenkwa enso bo mu ade onana afiadro wa ba de ose no na broni a oye adwuma our fire service no and was say ono nso wate udin na enne wanya akwanya se no obo wani mu a odi ade ehye kna na daachi bia wani boso a odi aka no ene fire service ehun dwumadie bi ehun honini bi odama oso pese odi be hya wonsa na da bia obehunu bia odi sebe aka na buru omoba ya de omo no de be di ade ne buru nananom Umiempri German for ye. Yampri Wanuma. Yampri Germany for ye. Fire service, you present it when you get there. Guys for Ghana and Akwasidae
so moba no money yura baby dear day. Now for mobby my yura tilqua, almost yura dear dear and fee edunumni. Now yura nisu adin or second for noche. Or say busy no, amana kama no so no. Almost so edia or mode ebebuano, or mode about 2 euro. Adaroma and it's not by. So for a Siaman Indian to me German now what did I cut to us? And I know Achame and Nana Opemsuo. Yes, sir, Unyankupon and Shra at the Mamu. Yes, sir, Osro, Nyan Sabi no, dear Mamma Dano, Sir Omfabi and Camohon. A really Mijina Church of Christ. I walk Ghana ha anemu and ye de and sra kase eba ebesramu. Ye wo omanimo ye asori for na asori abano. Etwase nyina ate asese ensei amamre. Yete omanmu ifri emiamia and ye babeye asori for. Nanadom oko Bible ni mu a Matthew sempa etidu ebra Awurade Yesu ehya ase kura se osoma nipa se won koka ensempa no anwanwasam ne se Yesu ka kire nesuafo no se mo nko oman bia so mo nko kuru bia so ne mo nko Israel fo nko aho no mo nko preach na Yesu aya Israel ni Paulo amantam ebesa dikamfo baya Roman fo ngoma eti edu ose na koma mu ade a ope ene adesrade a ose Nyankopon da ene se Israel fo ebenya nkwa sakasa no ye na esua Bible no eti asese na Bible no e kire se wo be kasa wo yo Kristoni na ofiri kuro bi so anasa ofiri oman bi so a do ukuro na do woman enti wo medwumadie mu no mifre asante achem domi abra ya konongo nchen ha enti me ye Opemsuo na prekope na mebo mi mu ase ade ma na nanom enyina adwuma no ade me ko takrade akoye adwuma ma Church of Christ mfrinhia aduasa ensia e wo takrade Onyankopon ahyira adwuma no so abana ye kama dwumadi amedi wo ho no mafanya mesam so ede aboa enema bebre wo Ghana ha ene the Western region ho ame wono na sembisa no se we asanteni ye na yetene se ye nana Opemsuo eka se konfo anoche ayaresabia no esese yesiesie na medeto makoma pono so se mesori agina ewo yaso ni mu na menne nipa waso ni mu akasa se yenso Church of Christ for as I say ma ye nana no mo achia me nana no mpanimfo nyina ehunu se Church of Christ asore no asantimai mu ebi wa ha na ye ntumi ntena ho na ye nhwe nti awiei menne ye na asampakafo no bebre na ebaaye ebrenti mebo enipa enum menne yenua pani George Amankwa owo emem sepase yenua pani Peter Donko wa retire every preaching emu nanso oye adwuma kese ade mayen brother Kwabena Esiakwa ewo Takoradi Central Church of Christ brother Stephen Boahin ewo Bantmaha Church of Christ brother Bartholomew Ako ewo Apremudo Church of Christ ewo Takoradi ana yenua pani Stephen Amwako enso so ewo Krumheya Swami Post Office Church of Christ ene yasafo asempakafo bebre ene yenua ma no mu bi ene wie ye pese ye ba na ye bechia nananom na nia edikan no ne eye Akwasidae a ye ba he wo se nipa bebre abaha enu nti no ye de ensuo katen edunum ene ye de eba ye se ye de manananom na mode asom ahoho no Sara ena ensa doko ahoro mienu nso so ye de katen enson ene ye de abramo se bemfa ensom ahoho
ni twa to kra a ne titiro ya de ba ha no ene se konfa no che ayaresabea eye nyina ya sede na nanom muna mo kaaye sede ope ade akokotoko no ye no abro tie na etumi ede sa asem e batu dwa na me ya asantini Church of Christ nso asantime mu aye mu masa etwom na eye ko mu a enye fe enti awiei se me baaya be gina Church of Christ a ewo Ghana ha nyina anemu se nana edwumadi a opese yedi ewo ayaresabea ho no ye ne no ya adwen na ye de bibi ebeboa me boaboa anuanom ano ne ka enema ebomu na adomara kwa sika Midland Church of Christ Ghana ha nyina anemu ede aboa ye na nanom asempa etese no eye enei Ghana sika no 330,000 tete sika no eye 3.3 billion ena awie the pese ye de ebeboa na nanom mokai won paibom ebre nyina yenso ye hya mo bose ye be kai mo ewo empaibom adechene adesan ye pese ye ka se Church of Christ asore no enya brofo asore ye yade ewo ye mamu a esese ye boa ema bibia etumi ye kama Mesobru said the Church of Christ Penya Odano said the Gasa City said Wadao Mebru Ufrazante Achim Domia Brahera na otu din wa ko bia no se konfonoche sabia sisi wodoma ehwe wo mo Ghana mamu ha no doso nso won trase ma ho no sabe ensei ansa na sabe de ko duro no sabe sisi ma enye na nya so gina ampa atoma koma so wona na wo gina Church of Christ for anamu no mu nyina jeje toboa eye kaniska no belong biensa ena aduasa 3.3 billion wadam mebru ena onene dom nyina aka bomu said ne de be so wasene na de sese kofono che e de aboa enusade hunu a wonya amasabe asanteman ene Ghana man omo ba ya na ntise no kan se mebru ya fa Bible mu de a kire tese odo man nti wo so de odo a wo de wo man asanteman no saa do no biara na mo da be kan ho se ne omo be kan ho no nyina de asum na Akwasidae zo ba ya ensuo adaka edunum doko adaka no so eye edunan wadam mebru de ne mo de wabesum na Akwasidae no tu for do mase papa Chimo Johnson Nananom, Momian Prince Church of Christ for ye. Young Prince one way. Young Prince Church of Christ for ye. Nananom we de mesre bebre wo madwuma yemu no meye okyerefo metro na mengoma mienu a etwato a matro no nansen 350 pages each okay kan a ekere dwumadi ahoro amedi wo wiase afanan yi mu de ma onyankopon ti de engoma no mu mienu de ma tumfo se onya daje na odwodwo ho a onkenkan no hwe ne nana dwumadi a ekoso wo wiase enyina eno akiri mesre se yebebo mpa yetia bi de ama nana enananom enyina adamase irase kwanda ho but when mo mpa ye nansa na be o chibe waka pamcho ye mo mpa ye yewrade ne enyankopon yeda wase ewo wodo ene wodom ho wona wo ye wiase
na wobɔ emu nipa nyinaa asanteman ɛyɛ wo Nyankopɔn wo nsa no adwuma yɛbɔ mpaeɛ wɔ Kristo din mu ɛsrɛ ɛnɛ ɛde ma yɛnana otumfoɔ ɔsɛe tutu ɔtɔ so mmienu ɔne ne mpanimfoɔ nyinaa sɛdeɛ wadom wɔn ɔsoro nyansa no yɛsɛ ɔsɛ kɔ so ara na dom wɔn ɛwɔ saa nyansan mu mfie ɔha aduonum ni ɛna aborɔfo ɛbaa ha ne yɛbɛko ntɔkwa segranti wɔ wadom ɛrekwa waka yɛnana ho ama otumi ako kɔden ama dwapade ɔm bɛwie afiri asanteman mu no wasan ade bi aba Americafoɔ deɛ no Britishfoɔ se wɔde wɔn deɛ no ɛbɛba na mmom wɔde ɛma yɛn sɛ yɛde wɔn ka ɔmbɛsan abɛgye mpaeɛ wɔ Yesu din mu no sɛ dom yɛnana ɔsoro nyansa ɛboro soɔ ɛne ne mpanimfoɔ yɛbɛda a yɛbɛnyane no Britishfoɔ deɛ no na bɛdi asanteman mu yɛnam so de ayɛyie ama wo hyira wo ma na hyira nananom nyinaa wɔ baabi biara a wɔdi ahene bɔ wɔn ho ban ɛwɔ ade nyinaa mu wɔ Kristo ɛdi mu nti amen Sɔfo bacho kɔna yura nkyia wa kɔ sɛ asɔfo enum no ɔka yɛn sɛ bɛyɛ mu so wa enum 1 2 3 4 5 bacho That's okay, Kahun. Betri,
Chambosiako. 24 Chambosiako. Dano Misre Mira, semi 2 kwan kakra. Na meba ansana Akwasidae edru. Na meba enso me catching say me nene ba be som Akwasidae no. Me baya me ne me feku ye de motorcycles enum ye de prayura say ne 25th anniversary no ya no was sma enkola ibi car de ya na petrol boarding motor de ebetumi akontem aba na motor no ye de 4 air bremensia Bako ye the Ma Regional House of Chiefs. Semira mami kwanya me de bekwa akoma om. Inti motos no say na tie. Na broni beka se eye 70cc. Inti 70cc no eno no auto petrol be 150 guma etumi last more than 1 week. Inti eye very economical. Timisre say otumfo achiame mo beje na mira maka kire ni say ade a nkoso ofekuo so ye de eba besom no no ye de ba beboa 25th anniversary ana shina paintu so eda so Besobu say the wa nkoso hene ode na nkoso ofo mpanyimfo zongo nkoso hene zo ka ho bi also wadaw me bru na no trawo so tell na echi wadaw me bru shira no ka say de be say bi owo ba no no be so Akwasidae to baya no be so Akwasidae ni say umpai bopa eno futu album de bia no na na say be pe de man be to ma sant ma koso onu say de me adom fie adwonunum na say be obedi what the kind is that word there there's a say the small city no a na koso hene or the moto basika sebe edu petrol gumu a etime bua e ma eche na se sika no enko kese or the makomako enum o so adom ebru do no so umfi adwonunum no obi pia o sebe ya bibia o bibia so be content o ba ya snap pentu na de no be dia de no na sebe no so say aye regional house so sebe ye wa ngasa wo dia so ntino se de na latest e de kokoko no and those who are in Kawana Brew, Kabaquaco, Naka Nadia, a Kafia, Wadome Brew, Nancy Benako so in a baya, or a pamphlet, or a Kosofudina, so the Muslim brew. 2 for that's it, or that's it. With the Bizam review. Saba. Nananom, Momian Prin Kosoine, when you Nifoku Foye. Yam Prin one no man. Yam bring koso for ye. Ohina na kwam kakere. Train na koso ene kono tu von sha. Nkwa. Maka bubumbasi. Ohina na kakari. Otufu achami. Otufu nanai. Ose ene Akwasidae. Ebia oyese obo abesun. Na de oba no abesun no so sinu kokra. Oba ya nyemai ensa hodo yi. Anu na ode be ma yura ade tochi. Ode otufu bu omo ade.
Nara hima bua mu ade. Otufo achia me bua mu ade. Otufo hin kwa bua mu ade. Ene otufo akrache force bua mu ade. Eso wu said the kaji say wa wona na pani kamika kari. No so ada me bru Akwasidae wonti me hwe kwa ada me bru ba ya eya hampai si aje chiri mienu ada mo do be dia de no na obo mu ade na ima bo mu ade o cha me bo mu ade o hin kwa bo mu ade na o ka chi bo mu ade ada me bru so na say no ada me bru tu for that's Nananom, omiempre opeyin kakarie. Yempre noe. Yempre opeyin kakarie. Osibwa boxing management and promotion. Osibwa boxing management and promotion. Mira Chame. Adaroma, Osibo boxing management team for you are her. Osibo management boxing team you are her. Ewia omode omo boxer Stanley Nyantechi. Dodo na friend Asante Warrior. The okwa kokun boxing na no the Yura photo assign echi edekonu. Ene Asante man flag no deko. Na no ko okoko wini LBO International Featherweight Champions Africa. Eno win wako wini dia ba. No ase enum nyama wanya yi. Wode ba be kire Yura ansa na aye bibia na dodo na no boxing no yenim se enkra ho bukom na omoye no na we na onu anya bi Ewura nya ne de hye awon no so atimi akoko bi abade a jiso de ba ebe ji Ewura nsem nhira nsa na wasa asre se the next return match no de obeba be de beko no akopeso asre Ewura se obebo omba be kontokwa na okumase ya na said the bear and then Oyera 25th anniversary no and then a shiamu na etimi apeja to Adarma or mobile eswa Stanley Anona Frank Anodano Komuno Yabaya we cry and some snap pentu ena broninsa ahodo whiskey ne honkeka ho ahodo ena Yewura buamu ade na nahima buamu ade achiame buamu ade otumfu achiame buamu ade ena otumfu ahenkwa so ebuamu ade adaroma Alme bru said yeah na konto boy ne say no also when na nantechi wada me bru o joma santeman said o hwe said the treasure cheche no nyina o da santeman color na aye the flag agunu ko mo santeman and o kokokon so o de sebe won foni e chese santeman susum de na chire and na sebe akode LBO sebe tatiri se wada me bru on pipe
ɛna santoma sunsun ɛdi n'akyire no ɛna sɛ bɛnɛ ɔde agye saa abɔden ɛna wɔpɛ kwan sɛ ɔde mo buru na ɔde bɛkyia o saa bɛ na ɔkyia n'akyi ɔsɛ mɛtwa mɛmu wuraba na mɛde saa de abɛhyɛ ne nsansa na wɔahyira so na wɔasa asrɛw sɛ nyame yɛ adom a wɔnim sɛ womfie aduonu num yi sɛ bɛ wodi na deɛ ɔde no bɛkotɔkwa sɛ bɛ return match no so no ɔwɔ na ɔde aba santoma mu ha na ɛno nso abɛka womfie aduonu num ɛno ho na ɛde nkunimdie aboa sɛ ɔde wɔnim sɛ wo sɛ bɛ sunsun no ɛde bɛ bebree ɛka ne ho so a wɔyɛ biara so ɛde nkunimdie ɛba ɛna ɔno nan asrɛ nanam sɛ yɛmfa mmra na ɔmfa sɛ bɛ n'abɔden ɔbɛkyerɛw na santoma sunsun no ɔwafa no ɛkɔ so n'akyi na ɛmfa nkunimdie wɔn sɛ sɛbe santini na santini nso ɔno nso sɛbe ɔtuma yɛ bi de aboa santiman na ɔbɛyɛ a sɛbe de ɔsɛ no ɔbɛyɛ a nsa ahodoɔ yi snaps ne nsa ahodoɔ na ɔda ɔbɛbɔ ɔmo adeɛ na santiman bɔ ɔmo adeɛ ɔkyɛn bɔ ɔmo adeɛ ɔkrash bɔ ɔmo adeɛ na ɔhen kɔ bɔ ɔmo adeɛ wɔn nan n'akyi ɔno ɔde ɔbɛkyɛ ɔno eburu tufo daase ɔdaso paapa fa ɛno. Yeni ne facho ura. baby. Coco baby.
Africa helps. Only last one. Urachiame Adaroma Betiama Yurati. The Nana Numa Mujina Hay, Omufri UK, Asante for more UK, Omohima, our Boabua, Edi Abasumi Yura. Nasa Granty War 150 years no. And almost said, no ma Yura Baye, why na Santime Mugana Mel, any Viasino, Omunti Muntena, also Moba, no Meka Yura home, no mobile shirts are fashion. Womu wie no nom se da bi yentimu nko emla Akwasidae edi ya nimu ye betwai ne ne ewura ba besom ne age ewura nsam nhira ene ne mpai bo papa ansa na ombeta akowika omako omobaye a omama ne nsapan omobaye a onsa edidi so nyina ensa edidi so nyina scanwe ensa edidi so nyina omode ba no amode ababesom wo mo baaya yeura bo mo ade na ahima bo mo ade akrachefo bo mo ade ana yeura ahenkwa bo mo ade bo mo ade ene na wo ne yeura ede ba besom na afi wo mo wasem kakra nso a wo mo ede beto yeura anim. Yere otumfo ochiame nana chiame otumfo chiame mi gina ha mi nyina ha bone yedi dwumadie kese ewo UK na ansa na mekasa no ewo sebi me kire mase kakra mi fra amokom de hye me ma me ne ohene ba se wa twitwi UK nso me da omano na ye miensa ene aka abom eye African Helps UK ya bo Africa fo nyina no ena ya nso ha ena UK ahemfo ne ahema 1 ya nso ha ena otekoko so ya chese ya ye society bia editwam asantefo sikadwama ni agiso enkabom timia midi de nana amonu jamfu adebra ye di akote pawo UK ho na ye betre ye rotumfo midisi otumfo chiame so si ye bedi Akwasidae kese ewo UK na Akwasidae kese no ene Sagranti war no akwakohia edi enti ne ye kasa any 25th any 75 years ni nyina akohia na UK for ya nkeka ye ho a ebeyire enunti ne ye twa play ya tina play mu hu ne de ba ya se ye be som ena Akwasidae nana otumfo chiame ye ba be som na ye ni youth for no ena edi sa akote no ena youth no ye free ho ane ye ko dementia sebi dementia ne edi ye na pa ape na UK kra no omaba enho ntoma enti ye nso ye pese konfo no chi ho no ye nya word wo ho yakeka ye ho pa na nso ho a Ghana nyina ye doso enti ye ba ya ye ba besom medase yo nana chia otumfo chia me
Mira Misu Bru. Say the wow chairman, the Jacha Martin no. Adarma. Or say, when Ananui UK and no motivo mobra. The man I can come Waboma, Omone, man penny for Mudawano. Adaroma, Unfia, you don't know Woody. No more person Casa Grant in Chromo baby, a Jumanti. Adarma, no, and no mucha who take it a bar, so Mono Baby disagranti. And then there, my chairs are day so, almost Saba, now Omunwa Baby D. Omuguso, Akeka, Omo, and one boom. A woman is what you say, Mwabi Jumapi, Sabi, Asantimama, a far hospital, a more opposite boy, Nina, Mafa, Wadjane, Baba Boy. Omo Afa Jimbebre, the Babu Asabi, Asantimama. Omo say, dementia, Omo Asabi, or Casacran and Refi, no one ya walkano. Nina, Omo, I almost on Babua, Safo Nina. Adarma, no woman is what you know. And there, Kakramba is so many be there, no more Baba some. No ma ba be je won chen nso insira adarma ensa hodo nyina omo de abase omo de ba be som afi obo amu ade wa chame bo amu ade wa crash for bo amu ade na wo henkwa nso ebo amu ade na asante ma nso ebo amu ade nso eka ho onana no yi e ba ya ade omo no di ade no neburu otumfo de mase pa. And then, two forces in there, a day. Mobile, my dancer. Nanum buyer, or my dancer. I'm slow to force no sitting there. And I'm buying no dancer no. Oyoko Sada. Chidom Lumajasi Pantu. Nada saying, bra, let's check, why, bra, oh, bra. Watch him not got a champion. That's a thing, man. Watch more champion. Champion, so they come on. Wow. I just say, man, my pen too. Now I'm going to see the console Sada. Five. Ankobia Sada. Mare Sada. Enkoso Sada.
Bishop Bruce said another thing.